social media. Mema obi biara akɔ aba ɛba Zoom and Focus News so on social media ɛɛ bɔ mmɔden ahyɛ video no ma afoforɔ so ɛtumi anya bi na wɔn hwɛ Facebook and YouTube nyinaa Zoom and Focus News RFM Ghana so so nie bɔ mmɔden ahyɛ video no ma afoforɔ so anya bi na wɔn hwɛ. Nsɛm bi nenam social media nsɛm no deɛ ano ɔden paa ano ɔden papapapa me me deɛ ɛyɛ na sometimes me metena ase na medwene nsɛm bi ho a ɛyɛ na mente aseɛ. Ɛyɛ Kumawood actress a yɛfrɛ no ɛyɛ Bernice Asare, yɛn nuabaa Bernice Asare eh, video bi nenam social media eh, ne picture na ɛda kasafo no wei so. Video bi nenam social media ɛsekula a ɛrekɔ paa sɛ yɛn nuabaa yi wabɔ dam. Na dam no a wabɔ no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛna yɛn deɛ yɛnim. Na mmom video no mu no Wotie nkɔmmɔ a ɛyɛ nipa a ɔtwaa video no ne saa Bernice no redi a, obisaa no kwan a ɔfaa so bɔɔ dam, deɛn na ɛmaa no bɔɔ dam, seesei a ɔte he, ɛnam Kumawoodfoɔ no koraa deɛn na wɔyɛ afa ne ho, ɛma ɔbaa yi kaa nsɛm bebree. But ɛno na metenaa ase na medɔɔ mu asukɔ wɔ nsɛm no mu na meyɛɛ investigation bi na mehu sɛ nsɛm bi nenam akyi. But ɛno no before then no, yɛnkɔhwɛ video no a ɛkyerɛ sɛ yɛn nuabaa no wabɔ dam no. Yɛwie a na afei de yɛatoa so wɔ nsɛm a ɛnam akyiri no. Yɛnkɔ mmerɛ sia. Bɔ dam yee awurade ha ewiase paa. Ala fa ne fam. Fa ne fam. Oyo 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 oyo. Hey, British na ɛtumi abɔ dam sei. Nyame anka. Bɔdami, madam bɔdami, o yɛ. Yes, bra. O ho yɛ. Ah, me ho yɛ. Ah, o musu wa bɔdam o. Ma bɔdam. O bɔdam da bɛyi. Ɛnura. Ɛnura yɛ. O ne yɛ dɛn. Me dam bɔ nkoju obi bɔ na ɔbɔ me dam. Ɛna ɔbɔ dam. Yii, na wosan nyim. Mm, me san nyim. Na bɛ ni sin da bɛyɛ. Yii, na nyim da bɛyɛ. Ɛyi, me ne bra no kɔdaeɛ na ɔnyem me na. Ɔnyem mu. Mm, ɛna ɔsa ɔsa bɔɔ dam. Ɛna ɔbɔɔ me dam. Mm. Mmerɛ no, ɛbɔɔ me. Ɛɛ, ɛhu. Ɛɛ, mea. Saa, ne ti sɛ wokɔ he? Te sɛ me nenam, mekɔ akɔda. Wokɔ da? Mm. Ah, wo fie wɔ he? Me fie, mete bɔɔla no so hɔ no. Bɔɔla no so? Yee, kafra. O, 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 o. Na yi, akabini na mo ano ɔmo yɛ adwuma, ade ɔmo hu sɛ wɔbɔ dam. Ɔmo hu, ɔmo hu na ɔmo de, ɔmo akyi matwa sini, mentwa. Sɛ wohwɛ video yi na wohwɛ no yie a, ɛɛ wotumi hu sɛ nsɛm bi a ɛnenam akyire ɛrebobɔ ba no ano ɔden paa. Ɛyɛ yɛn nua bɛrima ɛyɛ Otale the same thing ɔno nso de funeral poster bi bɛtare abɔnten sɛ yɛdi no one week all of a sudden na yɛkɔhwɛ mu yɛkɔhwɛ mu na ɛyɛ movie. Ɛno koraa no ɛbɛtɔ social media ma nkurɔfoɔ tutu no serɛ ne abasa saa. Nti asɛm wei bɛtɔ dwa no Ghanafoɔ no bebree andwene sɛ ɛyɛ Otale deɛ no bi na ɛresi no, ɛna bebree nso ndwene sɛ ɛyɛ movie. But according to sources no, obi a wabɔ dam sɛbio obi a n'adwene mu nyɛ, ɔntumi nyiyi nsɛm wei ano pa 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 pa. Wobisa no asɛm no a, asɛm no ɔnto nnane o, ɔkasi so, ɔkasi so, ɔkasi so step by step. Ɛna wotie deɛ ɔbisa no sɛ na ɔmo a ɔmo na ɔmo twa movie no nso ɛ Dr. Like mu nso ɔsɛ ɔmo kye me a ɔmo de me kɔ kɔtwa sini. Ɔn ɛɛ wotie video no so beginning no so a ɔse fa no fam na binom nso sɛ ɛ yɛn ani abere mo ngya saa gyimi no a mo gyimi mo yɛ no nti ɛyɛ scene a ɔkreti yɛ a ɔde bɛgyina mu wɔ abɔnten ɛde acte te sɛ wabɔ dam ɔmmɔɔ dam. So ɔte aseɛ? Ɛna eh, saa scene nso a ɔreplay as bɔdamni no, na wode abɛto dwa wɔ abɔnten sɛ wankasa no wabɔ dam na wode to dwa wɔ abɔnten. Me, I don't know, menim the reason why nti a ɔde bɛto dwa wɔ abɔnten sɛ wabɔ dam, sɛ fame na ɔpɛ anaasɛ ne video na ɔpɛ sɛ ɛtrend anaasɛ deɛn, I don't know. But Ghanafoɔ no, yɛde nneɛma bi di agorɔ ɛna Wei nso akɔyɛ te sɛ eh, bi eh, Kumawoodfoɔ no, deɛ biara wɔn create nneɛma bi a ɛbɛdraw nkurɔfoɔ attention aba wɔn nneɛma bi a wɔn yɛ dɛ, wɔn yɛ. But saa asɛm wei nyɛ asɛm a wobɛbɛtena social media bɛka sɛ mabɔ dam, mabɔ dam, mabɔ dam, mabɔ dam, na w'address bɛsi a na obi anim sɛ wonyem na wasan abɔ dam aka ho, ɔnyem, ɔmmɔɔ dam. Ɔn, nti gyɛ sɛ mfuturo no yɛtu agu nkurɔfoɔ ani kwa. Ɛhɛɛ, ɛna sɛ wabɔ dam a, obi a wabɔ dam biara, wobisa no asɛm baako, mmienu, mmiɛnsa a, deɛ ɛtɔ so third one no, ɛbɛte afa baabi. Anaa even koraa no, wogyaa no seconds koraa a, wobɛhu sɛ ɔka asɛm foforɔ. Wobisa no sɛ, ɔhefa na ɔte? Ɔse ɔte bɔɔla so. Saa bɔɔla so no a ɔte no a ɔreka no, ɔno a ɔnam hɔ no, ɔnnim sɛ ɔte bɔɔla so o. So ɔda sɛ bɔdamni bi ani hɔ a obetumi aka sɛ me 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 nenam na mete mete bɔɔla so. Daabi, ɔno nim sɛ deɛ ɔyɛ no yɛ right, nti de bi ɔkɔ biara yɛ right. Ma oh, me fie wɔ hɔ no, mete hɔ no, wonya bisa wɔn sɛ mete hɔ no, mete akyire hɔ no, ɛyi ɛhɔ no, ɔntumi nkasa mete bɔɔla so. Daabi, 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 daabi. Ɔ eti akɔyɛ te sɛ mfuturo na nkurɔfoɔ tu gu Ghanafoɔ ani. Ɔn nti sɛ wobɛtwa wo funny video na wode abɛyɛ popular, ɛnyɛ sei bi na Otale, the same thing na Otale so kɔyɛɛ a ɛno so kɔyɛ nsɛm bebree de de maa no. Ɔn ade bi wɔ a woyɛ a wankasa wokum sunsum. So ɔte sɛ abayifoɔ de wo ho bɛgye mu a, wo so wo fiefoɔ abayifoɔ ama wabɔ dam, but wankasa no wommɔɔ dam o, but wode nenam social media sɛ wabɔ dam. Ɛna Ghanafoɔ no, nyɛ obiara na ɛkita saa ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ movie industry ani anaasɛ wobɛtumi ahu sɛ a wei ɛyɛ acting, ɛnyɛ real. Wohwɛ no kasa koraa, ɛnyɛ real, but nkurɔfoɔ bɛsom na wɔde anante de atrend wɔ social media sɛ wabɔ dam ampa. Asɛ mekɔgye obi kunu, ɛna nipa korɔ no kunu no ɔbɔɔ me dam, ɛna ɔnya akɔ no bɔɔ me dam. Daabi, ɛyɛ story. Nokorɛ biara nni saa asɛm yi, ɛyɛ story. Nti asɛm wei ɛnenam social media, nkurɔfoɔ di abobu wɔ ho, nkurɔfoɔ tietie mu hu sɛ asɛm yi a nipa yi asom esi ɔka deɛ, ɛyɛ nsɛm a ɛsɛ bio ɛne ɛnya, but yɛbɛfa no saa, ɛyɛ asɛm a ɛsɛ yɛka bi saa nti yɛkɔ anim. But go into the details of asɛm no a, wotumi sɛ deɛ ɔka no ɛnyɛ asɛm a ɛne kwan sɛ obi gyina abɔnten bɛka sɛ mabɔ dam. Movie acting deɛ, ɛyɛ acting, but wei no, it seems like ayɛ sɛ nipa no okita camera no koraa ɛmma comment sɛ, ɛy, asɛm esi na wabɔ dam yi, asɛm esi na wabɔ dam yi, nti tumi sɛ truly truly wabɔ dam, but ɛnte saa, ɛnte saa. Eti yɛ ana Ghana yɛmɛyɛ nneɛma bi ntwa yie. Wei aburokyire a me me nim ɛhɔ mbra deɛ, but aburokyire a nka obi tumi a, because wokɔ se fear and panic de ato nkɔfoɔ so, wokɔ se ɛ ɛ ɛ woma nkɔfoɔ abɔ hu, ɔmo a ɔmo pɛ w'asɛm no, ɔmo a ɔmo dɔ no nyinaa ebedi ya, ebenya feel bi ama wɔ sɛ wabɔ dam, but ɛnte saa o. But gye sɛ wode pɛ fame, mesrɛ bra abɔnten na bɛyi wo ho ano na Ghanafoɔ ehu sɛ ɛyɛ acting ɛna wɔ act, ɛnyɛ sɛ wabɔ dam. But sɛ wɔmma abɔnten bɛyi wo ho ano ma nkɔfoɔ ehu sɛ ɛyɛ just acting na wɔ acting na wɔmmɔ dam a, ɛbɛyɛ whole lot nneɛma bebree ɛde ama wo. Ɛha ɛna yɛde mu bɛsi ɛwɔ Zoom and Focus News so. Hyɛ video no ma foforɔ so ntumi ɛnyɛ bi. Meda ase akra mo, bye bye. Zoom and Focus News on social media.